Awi abusuafo yabemo bibiara akwaba yabo Command Radio ne Command TV so yewura okuapeyere Oseadeeyo Kwasi Akuffo awatoso biesa okuapemawura anasa okuapeyene na proba watu asiwasa fiso bayi asiso pabere na otimi enanto okuapemamu hanyina na fe ohu ne eko ne eba na wongatimi aye djuma anasa wongadi djuma biara okuapemamu ha esise wodi no abusia yensaka ebri amankrado nana okai kofia otoso ebien ono na the chairman of the committee wo hese yeru Oseadeeyo Kwasi Akuffo ne maya oreba no wo beje ni force wa yabako nana ho abusia na yakwa bisa ne se ahomboa ben na so Adonteng wonga ye eririsia yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo nana yamwa kwa ba de ba kuma radio Command TV se eni tetiam Oseadeeyo Kwasi Akuffo to so ebiesa me of Fasilimpon me asro dochi entino ba bai me na me di committee na nim Adonteng pam se me na me ni anim na me hwede yeso to bibia as me no kasai ye ni hia no ahwase no obosumase agya hye ne so na mibisasa amane bi wo ha mo ba ya amane fi ehon mo ansa na mo ba ha ne kwale ye ba amane ama all ba Adonteng mam no esa ode ni nan aka mojam ofa mojam ansa na ba Adonteng mam e me no kasai se ye ma stafo hene akoyisa obosumase ane ahwase for the sake of yang ahwafu nti ane yang atiefu si aka se won akoyisa eno ne yewe sale kase boundary between Akwapem North Akwapem South and Akwapem North the boundary between na boundary no so wo ahwase ne obosumase fo so e me no kasai asafo hene no di team na nim akoyisa amu fra wori wakamu Oseadeeyo enedua yi na ene dan ye hwe kwan fi Adonteng manche ye hu se Oseadeeyo ko nifa won akodi ni birthday aman okọ benkuma won amano ekonya okodu jasia won amano photo from moso mora mana pakanga na asa mora yeden ayo asia kasai yara mana pakanga asomupa ena yari dini birthday mu birthday na manene na yari chance say Adonteng na Adonteng so ya stronghold je na otu wojan kwasine na pamfo na info ya twene ba ya tweno odokwa so ya receive no because oyen nyina yewura je na ne putu ya sa si perfect nura ya si perfect nura ma de achi ya na yele twe yewura no yele twene feso ena ni gem na ansa na hobekọ no yakọ Adonteng memu no na niam bisi won ani so a wo pese yewura beboa won in terms of education and sanitation and niam ekeka ho sa aso ye ba Adonteng memu ha mu won niam bi esi mo ani so a wo pese yewura beboa na sa adwumade no akoso bobre am say arin le sara ka no ay sara ba bia ya hwa say yewura ba ye won san bobre ya be to danim ebi ni girl child education ana fanso no enyuma yawo card village wa ya ba sa ba cha na mama yan ko am sa no na abu Adonteng bebre abri card village okay eti nana okai kofi otoso abien odochi asuna odochi won amankado mama fam kan say oba ha yawo osomanyo na nyadu eno ya osomanyo hemia na nyadu wai na yadu na me kasa baba okay eti nana yabada masani ahobo asronko a bepam yabasa yaba na yenemo aba bediko yes yada masani eti sasati ahui nana babu okay wo friend say ono ye krora ewa ha nana babu okay say metuma ha so asafoma na ewa ha wanaruma asafoma ben jase asafo yo jase asafoma so na wonso wangaka wangania wawahai ti jase asafoma ana wawahai a wonso yanso ya hasania wawahai match hayin so ya papa no mo asofo nia obroni frano the
the clergy ya papa no masofo so ewo yentem ha won so de won anuonyam mehu se presby asofo wom methodist asofo wom catholics asofo also ma won so wode won anuonyam eba beta ene jumadi anasa yeru Oseadeeyo Kwasi Akuffo ne maya oreba no wode ne won anuonyam eba beta chi eti ene fie ha aye butu o ma ha kra no ahokeka sonko ewo fie ha ahokeka ewo fie ha no eya sonko kra ahokeka ewo fie ha no eya sonko kra we ba no mehu sa ya papa no masofo ba no enya wonko no we ba won akwafo won kwafo won so eba betu dwom oba betu dwom de choristers ne ye friend kwafo no so won so ha bia won so ba betu dwom de ejije yeru Oseadeeyo tata so won asiese wo kama eti na enya asam ketwa kra ewo fia ha ohun se ahoboa no SP ewo fia ha pa ebusuafo ya bebo bibiara akwa aba e de abokoma radio ne okoma TV so yeru Oseadeeyo Kwasi Akuffo a otoso abiesa na aproba watu ne ho asiwa se oreko amantandu so ni nyina na mom way divisions no asi ho a oreboa akosra eti wadi kan akọ niedi kan okọ nifa memu ne ehu se okofi na aprobo na nifa de nifafo esate record bi na nya asam ketwa kra afei yako benkumam nso a won so eye ne kama na nya asam ketwa ewo benkumam benkufu jira ho nanso emma yeru Oseadeeyo wama no sipem afei afina probawo benkumam no otwa na ni ede hwe na nkasa ne wofa eye jase na nkasa ne wofa jase eye na no sim kwatia eho so wama no photo from na yaba Adonteng ha me no kasai ya Adonteng ha na yenim ne na Adonteng area yenim ne na Adonteng area na yende yegedisa ansa na yebefi ha kono na Adonteng ama yewura apakan aswano ama na yewura apakan aswano kra me yemu se na ade dia already woke up memo ha no SP na esita yanto aso na yehwe ne ebesi medamase awi amanfo yansaka yewura odehye adumfum ono so eye okuapehene ne mpanyin a wo ne ho no biako proponkodumu ase abusia no mpanyin baako yewura samefu yebema akwa abade wa ba okuma TV ne okuma meje maso yehu ne asi wo nifamam yako benkum won apusu yen yako jase won asua yen yebedu hanse a ahade eyedeja dan yehwe nim kwan wa ha ana woro hwani akwaso Adonteng mema na Adonteng paso kire se sani atibiara so kwapem ni wa na se kuronti ni no no hwa ji sa Adonteng di na da Adonteng paso o hia ni wura ma manfo nyina hu se o Adonteng nim ni wura na ni wura nso ye dan anim no ayo to bo Kwasi hwa ji di bepem ro dan bibiara ma ni wura sani atepepebe ene ni wura ro ba Adonteng mem je ne hu abekire abehwe ne ma ne manana ama won atofo atwahia mpon ne ma busia obiara aba asafuru gori kiremuru gori yare da amane adi yare da amane adi asantefo ne aka na amamre yanga guabemfo de yaka amane eye omane ne ya ne yare da na di na ya kire wa Adonteng mem sa wo hwa aheme ya ayina nanom a won atwa guri di dwuma na hu se na bilibibesi yo ansa na obekono yehu se yako nifamemu woto pon edi yeru birthday man bifise sabro ko na ye na awoda yako benkum won ama no sipim yabako jasenso a won ama no fonton from yende we are anticipating so wabama no apakan na was wa gene de enya menwonwa efisa minim sa Adonteng futumi ye ne obi nye bida woga sa Adonteng a won wo kuro hene ti minim sa wo betuma ye ne obi nye bida
nti enya menwanwa se ne wo ba ye ni obi nye bi da wa Adonteng mem ese wo gwori woni se woni mo ngamane no waye ni ye nso ne yo yɛbɛda wase bibi kyerɛ yɛn adwene a yɛbɛsan aba wo nkyɛn bia eti yɛbɛkɔ sani yɛdi kankan no yɛ papa no asɔfo ne asɔfo mpanyɛfo a wɔ abirima si mu ha anaasɛ Adonteng ha aba sɛ wɔde wɔn anuonyam na papa baako a asɔfo panyin baako mi nim ne paa nso no de onime Apostle Randy Impact if I'm not far from right Apostle Randy Impact ma aba na sorry pen papa yɛ mo akɔ aba. Yeah, number 2 we have a call. Nyame adom. Pacho na we the wadare mabobo odin nyina na ministry no so wabodi na tre.
Okay, well, from me Apostle and the Impact. Oseadeeyo Ministry near Grace Citadel Church International. Ewo Konkonru. Na yehu sa mo de man nyonyam aba beta dwumadi tiachi. Dentina na mo wofie ha. Well, I think 2 weeks ago, and October, Jankwasi, Etonin Safray, say warrior inauguration be of Okuapim Hene, and Yansu Yamrana, Yametaya Chini, and fire support, and bro, into Yabayana, and Untinianam. Now, as I say, you say you got paying international officer. Apostle Randy Impact, one of the international ministers, Yenimuno, Ewo Ghana. Papa, Yada was a modern man, Yam Abeta. Yabakoya, me have badge upon Hadi and America, Christ in tea. Yeah, this American Pepe, Yama, me, matter the software, or a briha. Yo, it's my boy, dear Trayana, Yahuse, Christ in tea, say, Moha. From Reverend Mrs. Gloria Samuel Ewusabo. We were every Wesley as a second minister. I just say every Wesley as a funny na maba de man nyamba betajo medine. Pachawai. Yeda must say more my ne sa pepepe. Papa, wana rema say en ha una betimi ayi. No smart senior din komona. Yeda wase. Pacho wana rema aha your command radio no command TV. Obobo di HRM congregation wo na yahu say asafo so de won anuonyam ababeta dwumadinachi. Me the Right Reverend Dr. Emmanuel Chumba, me na me superintendent ewo Eburi Circuit no so enti me Wesley asafo mu ewo ha ewo Eburi ha. Oh, okay, the Methodist Church superintendent Owo Eburi Circuit ha and also Eden Enyonyam Ababe. Papa yada mase se yeri Oseadeeyo ene yeri Adonteng hene hu donti maba Eden Enyonyam Ababe tachi. Papa sumje nka panyin se yenim so yebisa obobo odi akyerɛ yenim se press before be promo ha. That is the immediate past clerk of the Okuapem Presbytery to say waba be promo Eburi ha. Obekyerɛ nipa ko a oyɛ na fei yehu se asafo nso ewa ha ede won anuonyam ba beta yen achi. So offer me Reverend Emmanuel Ochre Otu. Me yesofo Eburi Emmanuel congregation. Na me sanso ya district minister ewa Eburi ha se. Eti na che se Eburi presby asafo ewa ha no district minister wa ha de na che se congregation nyina na aba ede okay. Any asafo bebre yetu yen ani a yehu won ewa ha na ne kwafo moso ya mama kwabo do re mi fa so ene ye betena kasim ya mi sha mu nyina se moya ne sa pepepe eti ye goso mapon konton de se obo hia kuma me wa mapon pesima ka hene ewa ha me wa mapon pesima ka hene me am yonko mapon pesima ka hene wana mama hu se ene de won mana ahimfum na mom wa ba no official eti na ene no den na rekoso ofia ha ene ni gesem wa say medical ka say unzo Okuapem mu mujo ne e betai na Jankwasi achi na wa receive yen a yen dishi yen a yen Okuapem hene Oseadeeyo Kwasi Akuffo eti na me ba ya me jira mu makapu aka mi be say ona cross baada me jira mu ma owura samia oku I'm your half man on it. And so benkum ujira mu ma benkum ara eba beboa se Adonteng fu beboa mo say October Jankwasi ye hina obi abu no oyo hina obi a respect no enti na edua se beboa no na o receive Oseadeeyo Kwasi Akuffo enti ye beboa Adonteng man Okuapem nkabo mere ba mi hu se ahwere ase no mro ya amane a omo ba receive ye fe ne say Okuapem hene say o re ba Adonteng mu na rufi benkuma the first time I be shia and say na waba Adonteng mu ya ahwere ase enti bibia da ne kwam dia ndɛ no kom Oseadeeyo Kwasi Okuapem ye nyina ye kambom ye ndia eni ye very great year say ye di etre enti me je say na ye humponi na ohuma odwura de e be one of the best
Why? Eti nana apesimaka nana renchi audika ono ye mampo apesimaka yene ono na yene ne keke komo nana yada ase. Okay. Eti yabakosoa ne enkomo twetwe no eba ye hu se ye nana no mahemia ne ahemfo wonga siesie wa hu afa no kwasam se yenka se adantemam wo wazoye yakonifa yakobenkum yakojase na nede yaba eti yabako nana wadaroma ahaye Okuman TV ene Okuman radio wadaroma obekire wobebo udi akire na wakire wudibia ene yehwe kwan emfi Adonteng mufanchame Adonteng maimu ananyasa medase mede nana nsabia ye twen omahene ofi ekropon deno program na ye twen so beba na ye nina celebrate ayina nana nsabia mpacho udibia wo kwapem haye me ankobia me asachire ankobia hemia asachire ankobia meja ya ohwa efra papa ukentede ye wie na won hye biem pene wa yia mam na me de ko wadaroma mu akwa ba de wa ba Okuman TV ne Okuman radio Ya eja. Ibacho wudin ne wudi bia wa kwapem Me din de na no de trasrebo. Me asachire hinsan ye adantahene wo ekwapem Adonteng mem. Ene obaya Oh, na me baya. I'm say me panyine Otobo Jankwasi. Oya buri hene oya Adonteng hene. Na we invite ya ma hene fi ekropon. Omra. Na ombasraye. Nti boko ani dem bukria na ewo. Ye we ani dem. na chese Adonteng panyin aba de wonga nunyam aba betaye ngachi yo nana wadaroma yebemu akwa aba de wa ba Okuman TV ne Okuman radio so Midas bacho wudin ne dibia efem nana kofiansa mi asachiri adechihine eburi na chese metumani dia nana no masachirifo nana no masachirifo na makrabo no kra ne yewen opete nana ha eno no yebesunya achiri nyame hira mu nyina o nana hemia ezigi yenko nana hemia ho na ene de Adonteng mem ha yenia de jo nana hemia wadaroma udin ene dibia Bidin de nana brodra mi ye nana de tia jase hemia asachiri mi ye jase hemia wo Adonteng ya nana no masachirifo yamamu nyina kwaba amunyina kwa base modemani onyam eba beta yewura Adonteng hene Otobo Jankwasi ene yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo wosi wadamasio yo yabakọ kurowura yaba yatemran kurowura wadaroma yesrechi ya kurowura na yenene di enkomo kakra nana wadaroma yemakọ aba de oba Okuman TV ene Okuman radio so bijo so nana wadaroma mempese mafumu nti obebo udin ne dibiano e de amam wadaroma midin de nana ba ebu okan otuso anan ebri krora me anso ne ekwapem Oseadeeyo hene me anso ne agra hene na udibia de obaba akopɛ na mekomachi obaba akopɛ krora de obananimu na wanwe amerikwa ebia na wa mama saase antena so se udi huni na yo ni papa dia ohini babu ni dom na busia ya agunafo de ya yemyefo demo musuba anya fede a ene asetra na be din eti nananom agunafo nananom agunafo yeda masena ene mafam ho ede aba betena hei obi ohweyen wo Okuman TV ebebisa se ene teng na ede nananom agunafo aba bedu hei ene okuapema wura eyo okuapehene atu yen grace de netu abenwa obetra so yi ene de oreba besrayen wo Adonteng mu ha tinete se wu biara ujedi se uyo okuapeni na oye Adonteng ni efi ebri kopemi sanwom ahwirase ene ni nkurase nyina no na ti se ne ubagwamu a na yehu na wohu obroni kese and be counted enunti
nyina yetia Yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo ene yewura Adonteng hina otobo damasese mode mani onyam aba na ene den ne yehwe kwan ene kurowura nana bebu na eye kurowura na ama yen kwan mamenka na minsisu se eye kurowura nana bebu ena ama ho kwan wa ama ho kwan a enye yie wo se wodo bi piara se ene mabeboa na mode mani onyam aba beta sa adwumadi achi yebeto so abisa nana se ene den ne yehwe kwan emfi Adonteng fo nchen mi gedi se ene de eye nsrahwe nti eye enije yangani eje efi se mi ntwa no na cha se entansi medi minyingi de eye Oseadeeyo adodankwa oba kroma na oba kroma na ya samsunti a ye trase ahenmachi donkro ye di siesie sa asem no eyide ye nyina ye hu ni esi we kopon isem dodu we koso ehun from abofa ye nwa asafi ehu ani okwapema mpanyini adawroma bibia jo jeti se Oseadeeyo Kwasi Akuffo ofani manmu obi an se yiw sesi ade onini ohene obi an se yiw okwapema ye wo ohene nje ye nije da kase eye kurowura na bebu odi aguna mpanyin a eba won abeboa na se won aboa se ene yewura ba oreba Adonteng memu ha no enkonkan no ono yete na no disem nana asedan ko a brepem ye beba be mauso ene wo mpanyin ede wa ba be si okuma radio fi se Adonteng memu ha do ye kurowura na wo ye Oseawuo ewo kwapem ha yi esi etimi no ba na nkobotwetwe bi wo ho a yeto aso wo studio mre ne sua hwi nsi wo kwan nana yedase nana yaza nana no magunafo a moso mokana na ho bai yama munyina akwabo mame fantu gwase okuapema mu hade babi amane anase amamre etwagu no obehu se sempanyin tenase a yebehu se ohene bia wo na atenai ohene bia wo na atenai bia na benkumfo bia na nifafo bia Adontengfo ahafo ni eti babi a mekoi babi a yakọ yedi kan koi no eye nananom asachirifo ene agunafo eye kurowura won atenai ne yekwai ya aba ha yebedidi nkomo kakra wa ha na ahanso ya hwe nipa nananom ankobiafo ne Adonteng mamu mpanyin a ewa ha no yehu won na fei yehu won ayansa wo yefiase yefi nana wadaroma yemwakwa abado bokuma radio ene okuma TV meje uso wadaroma obebo udin ene wudi bia de akyere ofem nana ajeyi nyako adamrebe mankrado nana ajeyi nyako ajeyi sikapa ajeyi kode nana adamrebe ya ate hodin pa mudu abrobe wo nkan no na abrobe de eho ana na ewo sese wada su du abrobe ba che odabi nana ye fiase nua bi na adamrebe ne din ne de na sese ye dua abrobe wo ho nana ye hu se ne mafam ho adamrebe fo na ewa he ana se adamrebe fo ne division ben adamrebe no ye agunafo metihama nana tete peja wanyani baby ko me na mi hye nana hu mi anso ne adamrebe mankrado nti na metihia na metia se nana tete peja aguna hene yewura otobo ne yewura Oseadeeyo ne yawaka ne se sie ne keja eniaseda enti wadamase se mode mani onyam ababeta yewura yamwakwa abado ba okuma radio ne okuma TV so yo meje moso mompom yehowa de achen na yehu se ene Adonteng memu ha ahanyo ye kasa ahanyo na nkyere se oye ne bi asi ha na mom ahaye putu na yebebisa se den na ekoso a ma ankantansi mafam ho a mode mani onyam ababeta mu rotobo achi yo medamase asemtia kakani se ye nyina eye okwapeman hene ene na watu nkra afre ahenfo ne ahemiafo eye nananom nyina se opese on won hia no ne won bedi nkomo kakra ewo ankaase wo na otobo Kwasi ahemfi hai enutina mafam ho a mode mani onyam ababeta na chi yo wesa damase nananom damase entansi okay na bia yangani sound yemwakwa abado ba okuma radio
ene Okuman TV so wadaro mabebo ye ubebo udin na wachire dibia ewo Okuapem ha ene ni enti ene wabutiri ne wahihye kire se wani abre Adonteman mayebi ofre me awo akosu akire photo bi himia odikan you ene wehu yen wa ha ye ma hene ekropon ena wahye yen se obeso obesra ye no ni yendi nkomo na ochia yen nti Adontemam yenso ya gogwa ye retwen so obeba na ye de yensa to yensa ye na ye ni yendi nkomo kon nti ye twen abia ye Okuapem Oseadeeyo cancer bria na so wo apem Adam asese ene nananom Adontemfo batena se moto no nkra ote mote se oreba na mote nkra na maye krado eretwen ye kan se ya mobibiara kwa aba zigi fatu nananom ahemia so ne yehu se ne ene wo ho ayefe wo ho ebere wo ho a ankasi se ya ne obia akasa miako ya da munyina asese mama ho kwan na ene dwumadi akonkan yada soa wo yen komo tutu nim yehu se nananom atena se a enye wangafade no ye feye papa na je se ene Adontemam ha ni adejo ya hu bi wo nifa ya hu bi wo benkum ya akogya ase nanso si ewura Adontemam ha adutwam na wadaroma ya mo wakwa abado ba Okuman radio ni Okuman TV the frame na na frame ponko bia atwesen hene na na Akuapem hina oroba nne no enti na metia ye meletwen nana mo ne yo se wo de wanu onyam abeta yewura ye mo wakwa abado ba Okuman ya mo wakwa abado ba Okuman radio ni Okuman TV so mechimoso nana wadaroma yehu se Adontemam ha menya na ene wona ntisi wo fia Araba anything na yenya ya beshia ya baba jeno tata ni ababa anything ya Yero Oseadeeyo ni yero Otobo Edam asese modema nyonyam ababeta jimerechi nananom yedam ase ebusafo ya mwakwa abiem yeda so wo Adontemam ha
na wotu wani na wohra uhu ahoboa eye Adonteman area edrisia yewra Oseadeeyo kwan a eye nika eye ahohoawa eye fekeke na chese ye hu sania ye beka no wafa eye Adonteng secondary right Adonteng secondary school one cadet and also one aya ahoboa ede parade soronko guard of honor parade also one aya ahoboa ede riba be hie ye Oseadeeyo Kwasi Akuffo eti adofo so na etwa wo so gina mikamani a panyin ne mofra wo so ere gina ha de chirodo a kire ye Oseadeeyo Kwasi Akuffo na mepasa mebisa me maami se date na awie anopai na ne eje a wo be gina kwan hu ami depi ne de kan ye de aseda mo chedi amponyankopon na to sua bien monsu amaba ha eye nana we kropon nkabom na ye hia na enam Kristo adawromenti na ye nyinara ya de ye ho ya nya fa ahudi nti na ama ye ngani agemroso no de monsu ye damase yo yedawase yedamase semonso ye hwesante inge men ha o ma memisa okakra eyi so ye mpanyin a wo okuapehene ho na den ne yehu ya mafa mo hui eye okuapehene nkabom to na yeguso no nti no ne abia sese ne abedu to okuapehene guso a one ne mpanyin orichiechi a ne mpanyin amon ehu se wabedu nti no wohwa yeko nifa yehu se woye wakanya wo benkumfo so woye wo hu bi yadu jase ehonso yehu eneden na ahwekwa wa ha enede eye krabehwe sani amihu no eye krabehwe ya bera wase okay yako Mwanyina amram okay eti sani ayeka no unse santi ene nipa etwa ehyiam wa ha nyina eye nea yede erihia yewra okuapehene eye nea yede hia yewra okuapehene Oseadeeyo wotu wani hwe ho so a na kyese ahoboa na erekoso ewo ho no askwahino nyas ene mpanyine mofra ewo Adonteng mu ha ena wonso wongani agya ene for the first time okuapema mu ha yanya yate for the first time yewra Oseadeeyo okuapehene kansa bria nanso yo apem oriba okuapema mu anasa oriba Adonteng mu ha ababe hia Adonteng pem anase ababe hia Adonteng nyina obi wo bibi ka obeka kire ngana yema wakwa abade bokuma radio ne okuma TV medase yo na bia ho efe medase uwiade a mepani mate mi wi me de be ma na bia wadawo ma bebo udi na watre yen bia udi bia na ne awoye wo gapma mu ha midindi na abena ansa sasreku mi ye late kubase akwamu ankobia hemia na yemman hene ye ekopon hene na aba abetenase osra ne mpesua so na watwe abie atwemu no oba benkum na watwe okoja ase enne waba Adonteng enti ni ayeye ni se yeri yen kambom bi a obebi okobia yedi achi ibo ne chidom obeto yenso a yeje ne fel so enti na edu Adonteng so a na se benkumpem ye nyina ya beboa enti enu nti ne ye bai ye beboa madwumadi na akoso na dresse wo bedu benkum so no Adonteng beboa etimo so maba beboa be pacho you sanete ye beda mase ene mo anu onyam na bia ho ayefe na mum nkomo ne ye bedi temamufo a ewo Adonteng mu ha ena yenya bia won so ye ne won reading nkomo me na wo fro wo den pastor frame Ansa Mary ya mo kwa abade wo bokuma TV ne okuma radio na den na yehu se ukuta wo baketewa na ni petwa hie den asam na si Adonteng mu ha pastor ne esi ni se emani je pi se mama me sa akwanye me man hene eye nana Kwasi ye wa ha na o meka kiro yese ene ekropon hene babe esia akire no o man hene ababe esia akire no nti yenso yesi ye ho ayere twen na ye hunu se ye nimu no nti yenso ye ne eje se ye babe esia no
na kyerɛ sɛ wonnim yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo anansɛ ɔwo apem kansa abrɛ ne ho yɛ fɛ ye aha ɔno na ɛnɛ eti na kyerɛ sɛ ne nti na moatwa ahyia yɛda mo ase sɛ moasɛe mo berɛ yo ahwɛfo baabi a yɛadu yɛahu sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ atwɛn bere mu a yɛretwɛn yɛwura Oseadeeyo kansa abiri anansɛ ɔwo apem nkukuabene yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo ɔtɔ so abiesa yɛbɛdu ha na asomfo nyinaa na ayɛ krado a wɔn so wɔretwɛn yɛwura Oseadeeyo yi na ne ɔhyɛn ne mantia ne yɛn nsa aka no wura nkroma ɔno ɔhyɛn ne mantia yɛbɛma ɔkɔ aba na yɛbisa sɛ twɛtwɛ wo so hɛyɛ yɛnua menua saa bere yɛretwɛn yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo a ɔtɔ so abiesa aha ɛne yɛbɛfa no na yɛde naforo pampa no ɛde nakɔ ɛyɛ mogyawe n'anim wɔ nti yɛsi a yɛwɔ ɔtwɛn bere mu a yɛgu sɛ yɛretwɛn yɛwura na amane bi rekɔ so ɛwɔ ɛyɛ anufo wɔ ɛyɛ asɔnahene wɔ nti sɛ otumi tena se na ogu nsa anaasɛ ɔyɛ amane kakra wɔ hɔ efi sɛ hɔ yɛ nifi nti sɛ yɛfi hɔ a na nana korankye bɛdi atuo ɛyɛ akuapem tufu nso ahyia yɛn ɛwɔ anim ha na ɔno nso ayɛ amane ansa na yɛ dɛn yɛatu ateɛn nti saa bere yi de ɔtwɛn bere mu a na yɛgu so a yɛtwɛn wɔ a asomfo ne fɔntɔmfrɔ ne ankɔbeafo yi no mu nyinaa wɔ ha a yɛretwɛn yɛwura sɛ ɔbɛbɛka yɛn nsa yɛbɛda mo ase ɛne mo nkyerɛmu a mode ama asomfo yɛ moma yi ko yɛgu nkɔmmɔ twetwe ne so ara yɛhu sɛ mpanyin bi nso gyina twɔtwɔw so ha a wɔn nso ɛretwɛn sɛ yɛwura Oseadeeyo kansa abiri ananso ɔwo apem nkukuabene asona piesie Oseadeeyo Kwasi Akuffo baba bɛka wɔn nsa wɔn nso yɛ mpanyin a wɔretwɛn agye anaasɛ ahyia wɔn no bi yɛbɛkɔ wɔn nan so na yɛbisa wɔn dibiae ɛne nea eti ɛnɛ wɔn atwa ahyia wɔ ha yi nana yɛmɔ akɔ aba de wɔbɔ Ɔkoman radio na Ɔkoman TV so. medase ya agya wɔfrɛ me nana yɛ asantoa dɔmpiahene adu kurom akuapem amankrado dɔmpiahene na ɛnɛ den nti na nana wabɛyɛ a watutu wo ntama de aba bɛdu hɔ neɛ wɔ mu no sɛ yɛn nkurowura ɛyɛ yɛ nana ɔmanhene akuapem wura baako pɛ ɛyɛ nana Oseadeeyo Kwasi Akuffo a ɔtɔ so abiesa nti na ama yɛabɛdu ekurom hɔ yi ɔde ne nsrahwɛ ɛde srɛsrɛ ne mma nti na ama me nso maba kurom hɔ yi ɛwɔ Adonteng man mu yi yɛbɛda wɔ ase sɛ wode w'anuonyam aba bɛtaa nananom akyi yɛnim sɛ Adontengfo ɛba bɛboa a nifafo wɔbaa nifa nti sɛ mo nso maba ɛyɛ sɛ mode ɔdɔ ɛna abɛbɔ ɔdom nyame nhyira mo yɛwura yɛmɔkɔ aba de wo ba Ɔkoman TV ne Ɔkoman radios nana yɛnim sɛ wowɔ abotakyi yɛmpɛ sɛ yɛbɛfom wadaworo ma wobɛbɔ wo din akyerɛ ɔkye wɔfrɛ m nana kwaku abɛti ase akyi abotakyi gya ase hene yɛhu sɛ yɛwura atwɛn yi mu a ne yɛwɔ nsɛm baako abien a wobɛpɛ sɛ wobɛka yo sɛ nnɛ da de ɛyɛ da soronko ɛnam saa no nti na yɛn nyinaa nso pɛ sɛ yɛbɛbɛhwɛ bi ɛyɛ abakwasɛm ɔmahene bɛɛ yi na ɔrekɔ aporɔbɔ wakɔ nifa na waba benkum ɛna waba gya ase na ɔnnɛ ɔwɔ Adonteng man mu nneɛma bi bɛpuepue wɔ mu a daakye wo ba bi bɛtumi abisa wo anaa ɔhene bi kora bɛtumi abisa wo ɛyɛ abakwasɛm nti na ɛsɛ yɛn nyinaa yɛbɔ tiridi trada na yɛba no yɛbɛhwɛ nsɛm a ɛwɔ mu na obi nya bi reto ne kotodwom ɛne nti na nnɛ da yi mewɔ ha mebɛhwɛ abakwasɛm nananom sɛ wɔn nso sɛbe wɔte abɛnwa yi so nanso abakwasɛm ɛho hia nea yɛhu wɔ ha yi mfi ɔpe akyi na yɛnsɛn ɛhu biem nana yɛbɛma ɔkɔ aba de waba Ɔkoman TV ne Ɔkoman radio wadaworo ma wabɛbɔ wo din na wakyerɛ yɛn wodibia wɔ akuapem mu ha medamase medinde nana ɔkyerefo kwapɔn the second akuapem benkum gyase ɛwɔ nana mosifi yo nana yɛma wakɔ aba sɛ wo nso wode w'anuonyam aba bɛtaa yɛwura Oseadeeyo benkum nana mosifi ne gyase na yɛne no de ahyia wadaworo ma na nsɛm baako abien a wobɛka kyerɛ yɛn ɛberɛ a yɛwɔ atwɛn mu a yɛretwɛn yɛnwura Oseadeeyo yo sɛ wokasa a megyema no ye na
sɛnea aprɔbɔ no ɛrekɔ so no mfitiase no mu no yɛ fi nufa ane yɛkɔ benkum ane yɛaba monokrom ne yɛaba ɛyɛ aburi ɛyɛ ɔfɛ ne sɛ Adonteng na sɛnea yɛde ose ɛyɛ ɔyɔ sɛ yɛtumi tena ase sɛ yɛbɛtumi akɔ asa aprabɔ no na ose yɛtumi yɛ ne pɛpɛpɛ sɛnea ɛsɛ ne fata ɛno nti yɛwura ɛtu saa anamɔ no wanya saa vision wei no so ɛtu saa anamɔ wei a na ose yɛ na yɛde ɔdɔ bi akɔ yɛde gyidi mapa yɛde ta na akyi na yɛtumi ɛbɔmmɔden sɛ yɛbɛtumi ne no ayɛ dɛn ɛtu saa anamɔ no na bi akɔ yɛ ɔdɔ tumi aba yɛn ntɛm ɛno nti na nnɛ anɔpa awie mu hu yɛ wɔ ha sei yɛwura gyase yɛda ase sɛ mo so mode mo anuonyam aba bɛta akyi me sɛ mpanyin a wɔn nso wɔwɔ kuapema mu ha mmea mpanyinfo a wɔka bi a ɛdi mu ɛnso wɔ ha de wɔn anuonyam aba bɛta yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo akyi obiara sima ɔbɔ din na wakyerɛ waka bibi kakra akyerɛ okuapema nyinaa hwɛ teacher yo mema okuapema yɛn nyinaa nkwa so awurade nka yɛn ho na yɛsra ne sɛ asomdwee bɛba okuapema ɛno ne maade ames yɛda ase ɔsrɛ sɛ asomdwee ne ɔdɔ nkabom ɛbɛba okuapema mu ha mena ose yɛ mo akɔ aba ne awo so wɔka yo me so medam ase yo okuapema de na yɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ wɔfrɛ me sɛ adwadobea okuapema de yɛpɛ sɛ ɛyɛ wɔka ne sɛ dɛ nkabom ba sɛ nkabom nkoa ne yɛhia nkabom ɔno so na ano gusu sɛ nkabom na sakranche mihia o motwa mihia mo mama wo so bɛka bibi kakra kyerɛ ansa na wakɔ wɔfrɛ me adwotwe aboasa heme aba ne me na me so na meka ne sɛ yɛhia nkabom wɔ akuapema nkabom ba ɛma biako yɛ ɛne ɔdɔba sɛ prae kora wuyi baako ebu na mom sɛ abɔmu di a wubue mu nti yɛmpa ya ne sɛ kabom bɛba na okuapema afa ne ntama pɛ fra yo me sɛ oni obia kasa asɛm a ɔka ɛwɔ okuapema mu ha ɛyɛ nkabom asɛm menua kuma sakranche ɛna ɔno nso nananom abrafo wɔbɛda wɔn ho adi akyerɛ yɛn wɔwie a yɛma na yɛn mmara nkakra waka bibi akyerɛ okuapema waka bibi akyerɛ yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo na fe waka bibi akyerɛ yɛwura Otoboɔ Gyankwasi ene Adonteng sini nanso a yɛba abedu ha yi sakranche agra walaroma tia mpanyin fo no watie fo nyinaa ende yeni ambre sakranche abran yene adumfo yɛ wekropon ene abri yeni ambre yɛde okuapehene fa okuapema Adonteng mem ayi amane na nti hu yɛn a na ne amane tia nen walaroma na mani abre ya adum abrafo ne adum abrafo ɛwɔ Adonteng mem ha ne okuapema mu ha ene sakranche dom dang na moreka kyerɛ yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo yɛ ka kyerɛ yɛwura se kan na yɛ kono de a na nka yɛbɛbua na de asekan di nkonim na sɛ de asomdwe ne nkabɔ mu yɛpɛ enti yɛbɛsrɛ yɛwura sɛ dwumadi yɛ kɔso yi ɛyɛ asomdwe dwumadi a na bio nso yɛde kyerɛ amane ne amammerɛ sɛ amammerɛ firi sɛ ɔdɔma nkoma kan na ɔde asekan ne yɛhwe ahwero enti mu sɛ kra asekan a ɛyɛ asomdwe nkoa na yɛpɛ ne mom yɛde kyerɛ amane yɛda ase na kyerɛ sɛ asekan ne ayɛhui enye nea yedere tuatuo enye nea yedere koko na mom yere koko akọ nkabom yere koko akọ asumdwe na saa na moreka kyerɛ no kware yo enti sabre obuafo ne kuman amamu akunu odom mraku seti oso awrobe nam de ako ofie kyerɛ obchirikum Oseadeeyo Kwasi Akuffo sabre mponko tobiri ja kan sa biri ananso wu apem okuabenei ose oyekurotwa mansa okunanima onhwe nachi enti ne adumfu ne aseka musi onkunanim na obemem na dan so na woreka kyerɛ yewura Otoboɔ Gyankwasi ne woreka kyerɛ yewura Otoboɔ Gyankwasi ono nso yaba besi ne nanso yo ene ya ka kyerɛ ne se oye akwati a ote atuo so enti imprempren se asikemre di ewu ne mpehene wo ya mane na mgeni se ne konanen enti Otoboɔ Gyankwasi oye nkunkire nkuna nansa okoti beti di asemfiri moni petira di sabri oye kwafma Adonteng ne ohene ondi ne hene yo ose sakranchi se eye
yewura otobo Jankwasi onene hene yahwe dom ya eye ekuapem twafo yahwe dom ya yewura nana Oten kranche oye brekuso hene ena afenso oye adontimam ha ekuapem twafo eti nana yamwakwa abado ba okuma radio ne okuma TV so yeja mi cha mo tiefo nyina yehu dom okoti obati ma hoboa ene den ne koso adontimam ha ene yewura oye okwape hene obo apro wako divisions ahuru no nyina wabedu adontimam ntimi amijira ha ikohia no yede na aba waba ne fi ewo osumenya ho afi na yede ne bekogwam nti me ba behwe se na asafu mai wa ha wa kwantoto na afi wa bekan yan ho na yede na kogwam nana ansa na wobekọ no na yewuro Oseadeeyo fi na aprobo asi yede yehu agem yekọ nifa yekọ benkum yekọ jase yehunia akoso wo ho na den nenne yenhwe kwan ewo adontemam yo amde se o se makọ mbia ni nyina nia ye behwe kwan no mo hwe ye hia no ye de hia no ye kura asafo be ahoro nan na ye de hia no abedu sese afi na ye befa no akogwam na ye dugwam a ye besi ni ye nyina ye behu yo yabada na Oten kranche eye ekuapem twafo oba brekuso nso ya ono na ote benwa so se brekuso hene ono na mensa aka no wahai na mamenkai mo baako ne so na Ashasi University esi se wonni mu ahwefo amorhwe yen Ashasi University papai na oma ho kwan ma Ashasi University eba okuapem mu nana moneko yada se yebedi nkomo eti yeguso yenya nente se yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo akọ ne mpanyin ho ewo osomenya asunafo a ewo adontimam ha no wone wofre won osomenyafo eti yenya nente se wakosoe ho chese wo akanman mu no se utukwan na okoba bia usie wo ufi eti yebefa ne se eye osomenyafo afa won anase won age yenwura se wonde prekope won so ya asnafo wode wo metena adontenmam ha ewa aburi eti nananom ne mpanyin ne asafo ahoro ena botwi trada ekosia no yehu se asafo ma no asan ereba sei ne yetene se woreba atwen mu afen wo ba befa yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo asan de na fi ha ede na kogwam aye na yesronko eti yebetwen mehu se asafo mpanyin bi wa hai asafo mo wo mram ya mo pa ne yentie oje nananom asafo ya mama kwaba yewura okuape hene Oseadeeyo Kwasi Akuffo nso soda mwase na asafo yi asafo amufi yenimsa munyina mu adontemam ha nanso ba ko bedi manim na wakasa na wakire kroko a mufi yada ase obada kan apantem aka bom obada kan apantem aka bom asafo group aka bom ba ko ayefi ekuapema no fo obada kan apantem aka bom aye ba ko biako ye ene nyonko do nti aka bom kan na ye papa ye say aka bom United Sun division will fall. Okay. Maka bom modi ane na yama musima mungori ba ko na yenko.
wase eti obuada kan mo panyin na yada mu nyina se yanya ne ti sa yaro okuapehene ababodu eti sa ote etuo ne ade aba ene eti na sa yakwen anim eti nana kranchi bedi atuo ekrapem tufuhene wonso na yaba bedua yera okuapehene Oseadeeyo du ha amane sronko wa ha woye edema yera okuapehene woye de mano na foto ha mame yenra nana krahene nana kwam donko kisiedu ono so na yehunu nana yewura da wase wadaro makabibi kakra sane yako na me de meka ne so kwabman ye be so kwabman ye baako okwabman mu paapae obi o so kwabman paapae no na onim no ye okwabman etias okwabman e biako asumdo okwabman obi ara mra no mabua na kwasa kuahini enim ensita ye na ye nipa baako obi amfum obi aye ahinsam na bai ana obi tan no yitan ye wie yaka bom obi amra no masumo kwapere no kwamanya ba asumdoi na mede meka asumdoi ene biako ye ene nonyam no kwamanya ebetumpon enti na mama kasa na mesre kwamanya ba ko obi amra no meka na kwase kufu na ye nsum kwamanya na mpuntumro kwamam no kwamanya kachi medamas eye nana kwame donko kisiedu eye yewura kuapehene na akra hene mehwe mensa so ha ye wona Mosibuaten oye benkum chiame nana Mosibuaten benkum chiame nana wadaroma woso obeka bibi kakra de akire ni ameka ne se ye fi apro ya se ko busomeni na bia akoso pepepe bia ya ko bia ya sumdwe enti no enche bia ye bewie no na nkabo maba na odo abetra emu na mpuntu na ebi aso obi aso eno na ya hwehwe nana Mosibuaten eye benkum chiame on ye ni ndi nkomo ye hwe dom ni mu a yensaka the founder Okuman Radio, the founder Agro Farms, the founder Liz Ayao, the founder Babia yan director Bakope yan director Bakope yan director Bakope Okuman Radio yan director ye be bisa director ye mo kwa basa wonso wo de wanu nyama beta adwuma di nachi meje mo so etie watie fu nyina ye hu se wo pram watio pra ne den na de yan abepua hai nya bone emiso ma hia kwa pro bebre no ye madam pa enti otonsa frem se na me maboya no na metie akuapem na me okuapi ni banere ati se me sum okuapeman eni ti me baboa o ma hene asum okuapeman Okuman Radio yan director kra ba beboa na enye yen ankasa eti hu yen a yen so yedim director yedase oh okay eti sabri yabedu akuapem tufohene eye akuapem tufohene na na kranchi bedi atuo ne ho na yaba bedu ya yewura amane erikwagu ama yewura akuapengene Oseadeeyo Kwasi Akuffo ka sabre anansio wo apem wako osomanyao akwaye amane wo wakoso ye wo osomanyao wadu ha eti ahanso yehwe ni ampanyin ereye wa ha ede amano yehu sa yabako na yakwa hwe eti baby asante yirikoi eye akuapem tufuhene na nakranchi bedi atuo ne ho nefi ene sese yewura Oseadeeyo eko
na amane soronko honom a ɛsɛ wɔyɛ ma yɛwura nea yɛhu ne sɛ Adonteng mu hade ɛmɛ amane ne amamra yɛhu wɔ ha no ayɛ soronko mehu sɛ yɛwura Nana Oseadeeyo Kwasi a ɔyɛ benkumhene ɔno nso ɛka mpanyin a wɔne Nana ɛrekɔ no yɛwura ma ɔpahini bi a ɔwɔ hɔ no brepam Okuma radio ni Okuma TV musa mo penana mmenya bia ya be ye akuapem tufohene eye Nana Kranchi bedi atuo na ahemfi ene ya be mpanyin kire se ansa na ye Oseadeeyo ebekọ otobo Agyankwasi ho no wo amane ye se wo ye ma no Yehusa yera okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo wojeno ewo osomanya ofi osomanya no wode ne ba eye akuapem tufohene we'll get it right very soon na ahanso eye biaya etese oba ansana watumi akọ yera eti yehusa na achiame edinanim Yehusa na achiame de nenim eya na achiame payne ochiame okro yaboa ena odi nanim yin eya yara oye man okufrubo osim kwatia eya yara oye man okufrubo osim kwatia ena ono so edi anima odi yenra nim Yehusa ebri krontihene anasa osomanya ebri osomanya eya Nana okan kofi otoso abien ono so edi so a Wareba okuapem mpanyin bebre na ereba yehwe kwan se worisia yewura kwan Adontengfo akere odo Adontengfo akere odo Adontengfo akere odo Adontengfo akere odo Jasa yedu Adonteng mu ide eje yensem no kwasem Adonteng mu eje yensem unya baabi kura na wode wonan asi unya baabi kura na wode wonan asi wa Adonteng mu ha eti akuapem ahemia ena wonso afa won ho won afa won ho a worubai wona wodi yewura enim erigene tata na bia ohu ayefre wadaroma no for den wofra me na no for wa manfo for wa manfo na me ba tell me me ye konti ma ni fa konti wa do wagire me sa ye konti ma wa akoma manfo me darum no kuapema ntufo hene nom enti won wo fa ase ne Oseadeeyo enti na ye me da preko pa na wadu ye nkuro yi mu yi enti ani jaye ye ndia ye ani aja yie ya tu ye ni a yehusa Nana Kronti hene Nana okan kofi ena ono so aba be hia ne wura
amane kwan so no etese Adonteng panyin ebehye yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo enti osomanya owo Adonteng memu ha eye na no kai kofi otoso abien ono ene mpanyin a wona be amakrado owo ha waba behye yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo ede ne rekogwam nana ayesu premo oye ebri oyo kohene nana mehu wo Facebook na mehu nana ye mpanyin a ewo ebrima mu ha ahene yebebisa no ne din nana Oseadeeyo afere ababio nana Oseadeeyo afere nana ababio me atwesin adehene atwesin adehene wonyina ye mpanyin a ewo ebrima mu ha wo hwesane a won aye krado ne Adonteng edirihia yewura no kwasam sa ya akonifa ya akobenkum ya akojase na so yedu Adonteng mu ha no ne ye kra no wanya ba bi de wonan asi no eyeden Adonteng man eitrese machirodo machirese moye krado eba besom ofori agwa na menhyiram yewura Oseadeeyo so odamase yewura Oseadeeyo se odamase yedaswa wo Adonteng man mu ha ebra Adonteng panyin etwahia nana Oseadeeyo oko eye akuapim benkum nana Oseadeeyo oko ye akuapim benkum hene osabere ma enya Oseadeeyo oko ena wohwananim nso a yewo akoforo bo osi ahene oye man osimkwatia mia meja nana wonkoso yedamase se mobeja yewura Oseadeeyo wone ne mpanyin na wonso won ato santen a obado etua ba kurom hanaide edutwam eti wohwe tenten so ponom a obewusa yewura Oseadeeyo akasa ewo honom a yasa yahyehyia mesaka lawyer Adoyobo oye okuapehene chief of staff orehwe atoto ne amanyina ma yewura okuapehene chief yahyehyia mo wakwa abaso na ene dan ye hekwan ene dan ye hekwan they don't say one of the historic visits to Adonteng na eka akuapem divisional areas ro na ene they don't so akoye srongo very colorful because say otubo atoresa aboabo adahemfo ano na ahembia no a worehwe oyene kwase orba na oti say the tuoru koso ne ade na Oseadeeyo esigwam a orba gwadase na eyefa keke efefe ni nyina kire nkabom a ohwehwe ema akuapem no na ene adedi say akuapem afa ne ntamapafra na nkabom no so ere adwuma yewura abei na ene yesra bisa se dan na yenhwe kwan amonokrom mokaka ne mane bebre kire yen ene so dan ne yehwe kwan wo Adonteng mu ha ene so yereka nkabom na edika na ena nani so ade hu a owo ma okuapema no ena obabeche abaye se efa school efa education efa health na efa impuntu ewo okuapem ne yehwe se as tourism attractions ewo ha no ena se they be create jobs ama youth no if say one dachi ena area okuapema yabara wase lawyer Adoyobo the chief of staff edema okuapehene office lawyer yada sepa eti yandaswa ewo atwenyem a yewura okuapehene enam kwan so a ne mpanyin edi nanim a woreba yadaswa wo atwenyem a yerehwe yewura kwan se oraba bedu okay eti etio eneri dia him aha yenda tankasa yakwa
we have a lot of heads of institutions. Now who said the MC for every MC for every Honorable Edu Yoko Honorable Yabamo Akwaba the Wabakuma Radio Yokuma Chief and young sir Maba Adam when you yam Ababeta Jumet you may be said then to my set the Muna Babedu. You MC and Nano Yera Oseadeeyo Kwasi Akuffo the third Omayini Abaye Mpetreso Adonteng Memo Ebesrai Ake na se Open Arba yet to be enter your office as I have back near Gina Wabet na Yemo Yanisono na Siana Wabaye or Hini Pregopeno Yinano Yaba pledge allegiance near the Cabo na Ye Juma near the Imputu at the Memo. It's a name high, like I say, Yareba na Yanano Abesia na yet to me yet developing back my Nakoso. Yo, Yabada was Honorable Eduna, Yabisasa, and now you're Oseadeeyo Abba, Adonteng Memo. Now, Wababe, the MC for every then I'm a quang a few years chain. Oh, yeah, you need to say, and I say, or you want to say, Obonika can say, there is strength in unity. Now, Obeka na boom, now you and Yama Sabe, a united, more than what divides us. And I say, yes, I am value, a united and say, you're clapping for them. Now you're so. Na yaka ya mbom near 40 ahead and nyama bebe esi won groko bebe so oko kwawu nyama bebe ko so oko asante memo nyama bebe ko so na there is a need for yan so ekwapemfo say beka ya mbom ye beko ya ni na ende de eko so yi eye manije ohwe kente ene nyama so afa wo ho a e kire wo say enipa na when it has been there, be better forever. And men of me say, and it so I say, yes, no, and yes, I am man. I can't know Bono, Edupe, that's vision, and that's how we know. I say, yes, no, and if you are young, say, you know, you're I feel, if you're my head, you know, near 40 ahead, you know, that's a Yabada was Honorable Edu, Yabada was okay. And Saiswa, Yawo, and Sawam, and Sawama Dwajiana, and Sawama Dwaji, MC, and Amensak and Honorable, Obetimiatanasana, Yedin Como, whatever, Yamoakwa Badoba, Okuma TV, Okuma radios. Na Yahasani Ama from home, a Fade, Namodi Ababeta, Jimediachia, AFF. Obi say then to Honorable no more I say they won't be say yeah na di kan ye beda kwapeman asi na ya da kwapehini so asi say wadwen Adonteng opese obesra ye na obeda ne ho adi kire oman no ne ye hia fini wa ne say nkabom say ye nyina ye kwapeman nyina ye nkamom na de adi imputu ebeba Ghana no ye nwene ho na asudwe nso ehia asudwe ewo mani ye baby sasa bibi titru bi wo ho a mo hwe kwan afiyera Oseadeeyo say one day what the beba na enu na medical ka say ye nya nkabom ewo eye kwapemem eni impuntu yama bebre yenim say obey obeka niama yene nsema ebeka yan abom eni na nyame edam akoma so pa Sawam Adwaji MC na yene no edi gwam sabri ye hwe yen achia yewura Oseadeeyo atenase ewo gwam ho enche gwanemu ebeda ho na yatoa dwumadi no so Oseadeeyo Kwasi Oseadeeyo Asuba Chiame so pumpuni se abedi Adonteng Memo na ya asem kese eni tini shina popentu abie yo ne wo mbaye na ase asana amane bia wa ye dini
Paying Central. Yo, am I hearing? Tell me what. Yo. Ukapehini achami mu ho. Yo. Amucho madaroma. Sana yimra otuguja kwasi. Akocho tetu so. Onya na ukapem Adonteng osuma na Oseadeeyo. Oseadeeyo banana ene ne dom akwaba. Era ho wa de kese. Say wo hu Adonteng mu ha ne. Na ojo de say this is again a very festival. Dear Manapaba, yo, I am Wadaruma, Ana Binkum, Wadaruma, acting if I routine me, Okuma Baby, and Kobia for the crew for Moko Oseadeeyo Kwasi by. Yes, I know 2 more young Kwasi Adonteng Onea Oseadeeyo Kwasi Ano Kasaning. Also, don't you say, Dura. Ababedria and our one say anything was summer at Yami in pain, so over my Yura Quaba. You are repaying so Comuda. You at Yamino, Mobumuasi, na Mudia, Mabumuasi, na Yakwe. Mako. Rally. Oh, come on, Mako. Abra. Wadaruma, Nanabe Kuini, acting if I could team paying or command paying, and Kobia for the crew for Moka Yura home. As Anna paying civilian Tomo, Adonteng paying say, MCs, DCs, government officials, when you now want to Tiaso, no ama Yura Kwaba Prebu. Into Methodist Church choir and Ababe and Room, Nanya no Concro, Abatina Saibabu, Sadabea, Bibia Bear Yamishe. The Methodist Church choir, Sama Kadwa, a Pranason, some of the Mujomo, and Papa. Chinkwe
Ubrohuni Yankupon Osro Nasa CFO. When you meet me, ho, account no children for Yankupon. Ubo will be asked. Now they are Pim, India, Yaya, way. Walk on Krunga. One man a part of Chayam, Asia. As I see, we are a fee. And from a papa, anything in a hair chicken. Wood dog, well, more broke in tea. And on the mines. In Shankondina, yet I would soon find a coupon as say. One penny dear, I would have my young my imu. I am for. With your penny. Any titriwa and walk in Tama, or Shassa and Asatana, records ye. The MPs, MCs, police commanders. Any nipa, you crave you now who do you nara. So I didn't even better to ye. I'm Adonteng, I Adonteng. Never pim, I have him. Kenya Ponyami. You do to say Sabri, Edma Womina. Ya hem for so. Because in Nika Biara or Suri, I will man you, I will pay me so. Wait up why anyone may be ye. Wait to try to you while paying them in a certain sort of hustle. Every year, to jump on. Yashem, what he meant was sending out their shame. Your own pie Sabia. Yes, so say, Fadi Bidomia. May I soon be a feel ready, yes, to Christo, away and Patamoha. And to be a Basabasa, ye be one, trade on Ponyami. So we shall was your good soon doom with Dan. Now, Cronkrunga, Mawa soon be a tra and Tiasian in our son. A captain for any end. Yes, sir, we need that day in our. When you are with Asher, what will be between them and self. You do a change soon as you can, you would have never pa, Yansaka. And our Dumas. It's so within Cronkrung. There's so said. My Mebunu, I'm our hustle. Then penning, I'm our home wrestle. Then you pay you believing for one sign yet. Now, I'm sitting every pay. You will do this out. Now, so we tell you when you come, and only me and Joy in them. In so I even say me now, or the wedding manager. Now, who know what you buy and a dead now? It's a die and home to show about now you be answer. Yes, sir, will Christo yes to demon said. May ye dear enter on my Kaya don't think, not Kaya gap him. Kaya want him fina. Now, don't me pay credit to me, dear moo, away and tell. No one found a dinner, periphery. Appreciate anybody by Jesus Christ, your doing. Now, or didn't whom I am. The demon you're going to pay you. The sausage egg now, dear, I don't think it up for me. Not boy in Chidom. Put to my community. Amen. Catch your home, Moisema, Sufupeni, Reverend Dr. Chumba, with the name Apple Pie. Amamre mu ye china ti sabri na na chiame na adru ne so onu so bagu apae na dwumadie na aka no ye de atoa so na cha no adaroma se my crowd dia e bochire de ma Oseadeeyo Kwasi Akuffo gwara na sa Adonteng ohene odima na okura pehire Oseadeeyo Kwasi Akuffo to say this ene wedu ha amani was saying na say ni pehire be kasa ye ba ne dan ye bra Yesu asu hira na mo nye binda mo no bi o be busu manu na mo fodi ehuru manim na ye dia tempana insunio
Madam Wasi. Thank you. Pacho afi akwado bako famo. Yemfo obuone ni die emma amamna ni amanne ni enhyem kena. Me hu se yen wemu nanane mu gya yen. A yesua enwoma bia enya oman hyehye. Mimi kwa dwaba sina pani bia kasa me fani agomitie ni nyina. Na na chia mi ya paye no. Okaye nyansa kasa bia okane kasa kwa. Odita kwasi goni ni bibi efiri suru bi ba na ba hie me ya nanane mu mowu eye lesbianism and gayism. So, nanane mu chi asasi chi a piece of what chi and camofo chi. Iteni kwasi asoso. It is all your branch we your babu na kwega kwasi na mpemfo kasa. Aya mo aso meom. Mpemfo se akukọ awobe woni no. Wonu no odi abebesere. Na na chia me yapani ontimi nka no ro. Se de odi anka kwa me abu amani so owioi meka no. To de ya kasa bebu. O ya pai no okai na nanom. Se bibi akosi bodi de bebre. Ebe ma oje free so abehie no. Nyankopon nye den omu e na oye piao enze nu enye na wi enan manom hallelujah pacho ofe mo wan ntoa dwumedi no so eni di achenkwana na me de fam nisu mi tue me yo odihye na me nanane achem abo hene ono me maame akua afrakuma e maame si hospital na me de to no na otugo free eye okuapima mu ha e bankan e be dane di e maame akura minya wudi boda piao na minhirawo empanifo chochoro abekensa awia yi bi na ekrami Owura Joyce Apia, headmistress, one of the best senior secondary schools in Ghana, Ebri Tech. Omo se maye mame. Sewura betua wo ufi na wa be no ba be kasa na wa sinu Nyankopon no mu wan go kan singia ebe den wo betum to kunyame mu ai mura itia wo nan so awada roma what do Adonteng srebe efu wodo ma transit kakra na me no wakasa ahade ayemi mpesa so amini me bam kakra srebe Nana, Mama, Oseadeeyo Kwasi Akuffo a utuso edisa. Nana binkumhene nana sedoko utuso edisa. Nana osin kwetia aye mam asa akwaji din fufu bia. Akuffo bu so Akuffo no. Oye mane ede, use that. Nana Baba Gasi Himia. Nano ye, yo, Nana, don't think him out. And now, Oja Abiatang, Mahimia, Nifan. And I'm not getting in Adam Abuko. Open in I can an opposite credit. A good guy and acting with him. I don't my name. I'm a home paying, I'm obeying Nina Akaba. It is sent from our honey bill. So was I am from Manade. Immediately. So, my king was a hiding. I was ever told of the bomb will be in the way. And then you to Tenoriety. And I do Dampa, and as I said, I do Dampa. What she say, you know, you said. Yenna free and sa as we see capping here. What is the way to capping here? Tetena dia, not your papa, I'm afraid.
memory di sakrai wo ho enti yewura se ne chi mi pesa so na me amenu doma wo won pesa no so na won so won ahu mi enti ochina oreka se Oseadeeyo Kwasi Akuffo a oto hwe bi san to bi anim so ne nse na ye dem eti ti wedi kan akọ ni famen ono won akosia atia so akọ benkumem nate efa manfia bisi obosomase ekosi kofobia konti awo adeso na ye benkum ofi ho no na wakọ gase amono krom dum se yaw dey twam ubia amono krom ubia wi ene 30th March that is all the years here then ebi sia wa o kasa e kra no na me kana so e fa kakra ma eni me kan ore be kan di ne de ore ba bi chia ye no wo na Adonteng man be hire wu ene se de ete se no china bi sori no ko no ha na wati din ni da ana wo hu din ni da ana wo hu se na Adonteng man ye ete ti bi se kasa na ne ye ma yewura akaba afutu bi wo ha anya ha na ebeka adamu se bi wo ha anya ha na ebeka ti miwura Adonteng mu ana wa bayi yanshi efi akirase ekofada probe egosi birekusu isankosi san egosi panakoro san abisi akirase bi yawo ahimfo beble yintiminka yawo nkrai by 200 ni echi yawo two sister assemblies and as a municipal assemblies ebien ako ebri ene kapon sat na ba ko on sound ene sound ma do agini municipality ye growing of no dia wo ho no abang ni pe bia ba wa be bia fra was garden sa eyi wa ma meeting so wo pe bia sia enye den enye nti wa don't take the powerful what the kasa yeah me ya on se pizza so no wo do be gun sa mu na ya that's so that was why don't you mem bibiao igina ha ema so also wa be bibiao ko free anopamo ebiemu and the famo onyene yamba wachi yeda ase kama waka Adonteng Oseadeeyo Kwasi Adonteng ja oye man osimkwetia ekwapim ja sehini nana Oseadeeyo ko anaso sabe me Oseadeeyo ko eye ekwapim binkuhini acting ni fahini nana opese kunedu ye krunti nabia nana oye a otoso ebie krunti himia
ahimia nananom a mokan atranko a okuma mpanyine adukurufo nananom akonfo atiame obia Adonteng man nyina ne okwapman nyina yewura so mamu nyina ha eyi yewura si nenije na ho ade se ne okwapman atwahia se na ne dei abeto na ene ono ote ne ofanom atimu tua yemure se neni eje pa neni je sam kese ni titiri otobo akwanhia odihia no neni eje papa yemure otobo osase na kese no de ma wo no de ma Adonteng man nyina ne nananom awu nyina yewura si yenyina yenim se ohye na apro aboase e onifaman mu na wotwe atu asoro no de ko benkum yenyina yenim se ne na wotwe no ko no ya na wofa eja asehene wo na enne nso na odi abepue wo Adonteng man mu na Adonteng man mu nenije pa osa pro yinyina mu division bia yakwe won atire so kwa mantias ni titiri wa Adonteng samba atache ministry kasha yemrasi eya proboy mu nyina na enisuade hu ene ne ode asiwo anoku abman nyina de asiwo nganim eno ena oguso rebo apro no retiri bio se ye adesua apomuden ye kase akuapema development sustainable development and as in puntu ene ni nyina mu obu se ye betretire ye ho na ye bebu ade na yedi ni di amani ani di seno no saadi anan no ene ogusu kuram se yebetumi okwabman ko nanim yemra se bio obroni se discipline anaso obu ene nkabom anaso obroni se unity enwo hia ne pa okwabman mu ha eno ya de titiriwa ehia no esan se wo kan obom na ye bi obu mampehin ni ye usa Adonteng hinini oyo pakengni ye usa jasi hinini oyo pakengni ye usa benkum hinini oyo pakengni na ye fu e wo hye won ase bi obu ma won enimu na mpehin no so won atua so na obu na ba na ba bisire so eni tu obu eni discipline no e wo hia na pa zempa yemurasi nananom otobo bakamfo nananom adukurufo muni munhyehyɛ a ɛwɔ traditional council muni munhyehyɛ a ɛwɔ yɛn various divisions ɛna musan ne munhyehyɛ a ɛwɔ yɛn kurokuro so na ne nyinaa ne sɛ yɛbɛdi so na yɛdi so a ɛno na di mpuntu yɛn nyonyam bɛbɔ kwabman mu ɛne ti ɔsrɛ mu muma yɛn nyinaa yɛni so ɛsan sɛ obiara ne wa ɔkyɛn traditional council no yɛn nyinaa yɛhyɛ traditional council no so ase yemurasi ade ba ko a ehia yɛn yɛsɛ yɛde no kware bedi yɛn anim kan no kwapuman atumi apagya na afa ne ntama pɛfura yemurasi uba kwapuman mu ha obroni se tourism anaasɛ yɛsɛ nsrahwɛ ɛyɛ ade titiriwa ɛda n'ani so ana esire ni so opeso ye isa so hwe kwapuman mu a abusu bebree wa ha ye wo tourist site bebree wa ha Ghana ha se o kan a me je bi ni se ye betumi adikan zambaba
yemresi na nanu mo mo homodin na yen obronisi tourist site ahorowa ewo okuapema mu no yemmo ho ban na se bribi wo ho a yebetumi yeyi apua yeyi impue na abago hu se yewo bribi na ono so atumi abeta en echi na wabebo ho ban na okuapema afa ne ntamapefu Zambambai kasa Amenwura kasa na omentio yemresi nkomo bi e fitie mu nkomo ana nkomo bi e kukuya mu nkomo a one ne mpayin bedi wo kukuya mu na ne awode beba abontin bia no eye nhihye a ebebu okuapman na ebebu okuapman afane ntamapefura ono de se ne mo hwe na acha puma wokura ya edi nanim a o se tekoro enkwa agina eye one ne mpakanfo na edi kurufo akoma mpayin ne ahemmia ni obia kan bi asofo eti atretrefo nyina na kan de ebebu man eninti nhihye bi a o aka no one ne mpayin bedwem hu ansa na biribi a o de abetu abonten yemresi sado yo gina ha aseda ni pensie pa koma otu wo jangwasi ni aka ne ka Adonteng ahemfo ni ahemmi adukurufo akonfo asofo adofo abusua ahuru nyina e wa Adonteng manmu ene okuapema nyina aseda komo biara Osiyeka Adonteng manmu se wi Adonteng manwura na ohun se na na bebu okan wa ha twafohene wa ha eye brekuso mankrado e wa ha Adonteng mankrado wa ha wonyina ne kabum na ma Adonteng ya Adonteng na odamasenso se munyina makamo ho abom wa Adonteng manmu na mudi ni di ama Adonteng manwura na mobema perepere ye aye adwuma odamu nyina ase se mode sa ankabom na ye adwuma na mode ahia me kwan yemresi oda Adonteng man nyina ase ni titiri wotobo nananom ahemia nananom ahemfo edukurufo obi a wa Adonteng man masofo akyerɛkyerɛfo titiri wa brigade staff nyina odobi ase minipas chief executives e wa ha heads of departments e wa ha nyina odobi ara ase odamase papa oresrese bu so nsu ya erigugu ya eyono wasro okedi amponhira se onton supa igu Adonteng manso eta ne awde hunti na emposo obebe bi unu na aye kesese se odobi ase nyame nhiro bia Adonteng mantiase ne okuapman tiase yemresi odobi ase nyame nhiro bia Oseadeeyo Kwasi Akuffo Toso mi ansa kwa mare and what you are going to say my alcanza Roman Temsofo Honorable Sir Kwame Champo former committee chairman Interior Republic of Ghana former MP current minister and incoming MP I'm your son man away you are some politics
no Okuapehene aba Adonteng mamu na Okuapehene riba Adonteng mamu a ne peso na yese otubo jankwasi otu nsafre Ghana mampehene ati banya so Nana Adodanko Akuffo ado Nisi anoya mami so mo na de nyewu show asikyere de den na wanya shot oti benya so Adodanko Akuffo ado the din yem pegiri bi Okuapema mu when you prepare this to ba akopɛ enti senator no obi bo ana so abo wori boda kese agi Okuapehene akɔ aba wɔ nansa fam wɔ Adonteng mamu a yɛre dwumi ntina abanga shoye okofuru yesi yeridi mpeni tinabia bukware behini de befumi behini de becheye nanso ye ni edi mo ha na nye biko okotokumamu kodi duma fufu bo aban wa no tubo mo tu impressive Okuapehene abeguro na oni ye iguro ye den nje ide le ba dese misiri beja amepa no cho akwa ile pache se bi ka chi kaka ko ye medika ka okotoku tina basa ko se mi duwa sa wo duwa obusuafo enne me nije obi nti asese nti am ni eje mi osmani wo mse ma aba e na fu du mide nanso mi osmani wasuma mse me yosuafo manta mi mu Okuapefo anta ma eja ka mi nye bi se mo ko ma beti so nne mpeso obi o we bia ti asese Osuma me se me yo so afon man na kete so ma de anchi no Oseadeeyo Kwasi Akuffo obrembon of feli otoso biasa Osuma na chairman ba ko for biasa un kante original minister se mo fa de tun kan ko ngamo omro Okuapema nshira nansa ko adwuma mbenada ni ukudare ya ukudare Okuapehene bremi ko uperukumaki no shira se ne shira insurite obi ti asese vigilance mu America sa oni ponshira obi shira me wo uperukumaki na ama me baabi a obi atemene no so regional minister obrani ho ase oye enya ke Okuapem me pa cho se yi o shira no de mi tina mi ba ya no mo a no de me di me stress Okuapema Name mwa wa ngatem wodienya bomba ko so mamba ko Ghana mampehene na asemo odi Canada no mo se nkabom ne hia to stress ohimpo bay yenya yemfa obuo ne nidie ensum na wo didi ase amerpa wo ye ma obe ye ntira ma ye na Adonteng Midawase. Say one Thanksgiving. Now to me, Grati. Who are able to make up the day and I wa too. Who party? As I would think so kind with Libya. When you're tranquil, what do you think now? You say we are doing Mr. Muna, say what so as in you talk to a man behind your mouth. Then say you are Adonteng with the very thing from us. Now when come, was the very thing that. Isanza ni wa hase obusuafo abanse wodo bibiase no sere so manko mu kwaso mo mpa pa ta bo de jineki wa so da eba nya Ghana ntiana oha wo ase ahotere aba ahotere wo wiase apanan asase su de biara nanso nne nansa na America na mpanya ba de kilo ofi ha onu po be du ha no o se dia mo de sere na ye near plane drone as an aeroplane ene to be yare wo ayarsabia na so man moja nka no wo se ekwan ne say go to mani fani moja nilim die ne so mpenti no in Ghana won faka emfa so moja nko activity odi ewemu shena wo friend drone na etu no na msefa do kwa ayarsabia wo Ghana ajina eya da su papa na mo dia so akoba no wa ya de ba Ghana na ana mo nge ni se ade pa no ya Ghana no wo se ade ya o ni se
ọkọ̀ọ̀fọ̀ pápá wò kúrò mà wò wú ìdẹ́sẹ̀ ọkọ̀ yí àdè pápá wà abọ̀ntẹ́n na abọ̀ntẹ́n fún ẹ̀ṣirà mi ìpèsè mu jẹ́ tumu sẹ́ mo dé sẹ́ wà á bẹ́yẹ Ghana yíyẹ ìtù wà kàn á sẹ́ mo bèbí wa sáwọ́ sùn dayé o sọ wà ń sùn dayé o ká kàn sá bọ̀ ọ̀bù sẹ́ wọ́n so wò bá dẹ́ wà á yẹ Ghana yíyẹ ẹ̀nà àmà yẹ nyinaa yẹ hù sẹ́ lùkwárẹ́ America fún bá Ghana no wọ́n hù sẹ́ ànàmọ́ àyẹ̀rì ntú ànàmọ́ mbọ́ni yẹ̀rì tó ànàmọ́ mpa bẹ̀ẹ̀bíà àhókyerẹ́ wọ̀ eti àhókyerẹ́ wọ̀ yẹn so no ẹ̀rì ntẹ́nà yẹ so nkyẹ́ mpẹ̀yìn yẹn wà á di mi nim sẹ́ dúdú náà kàí bẹ́ẹ̀ ìfi aduasani na ogyata náà bẹ́ hyehyẹ Ghana nípa ànyìnyẹ nípa sẹ́ yẹ bẹ́tumi adua de ama ayẹ yie ẹ̀sùn nyàmé di ẹ̀fọ́ ẹ̀mú ma ẹ̀yẹ dẹ́n ẹ̀nà yẹ gyina yẹn nan so ẹ̀nà yẹ ẹ̀nya agyinata bẹ́fọ́ yẹ kẹ́ fún obi akẹ́kọ̀ọ́ sáà mo di hyia na obi mu tìntìmá ní ma yẹ du bèbí ẹ̀yẹ du ìtì dẹ́ ní sẹ́ẹ̀ pàtìmá sẹ́ ẹ̀ pàmòtọ́ bí o ní sẹ́ẹ̀ mi ọ̀hìn ní sẹ́ẹ̀ o nkabom fiaa lè nya mo de hyẹ no ntìmú kàn mo ń bọ̀ na yẹ kọ́ soso yẹ ntá àmọ́ ẹ̀kí yẹ bẹ́ sùn mọ́ ẹ̀wò máa nù ẹ̀sìn dàmà sí bẹ́ẹ̀ yasa kaya odi ahenkan a Peace FM ono so de na anyonyam beta jiben nachi wo hesane a ne ho afowi enya asam ketwa wo hesane a ne ho afowi a enya asam ketwa ye bepɛ sɛ odi ahenkan bɛma yɛn nsɛm baako abien bi na closing remarks nia Oseadeeyo efie kuapememu orichi kuapememu nyina ne owo Adonteng na watwe abien te sɛ ne yɛbɛkɔ kronti na nana awie no aprobo no wano di sem kakra o de meka ne sɛ efe akɔno ama mani amane emu ayedu na said the regional minister kan no menso ne ma no batum bi sɛ twema mentwe emakorabɔ yerimi sɛ okuapefo de ɔmo ye nipa ba mo do nipa ɔmo pɛ enkabom ti saa akwantu ya nana etui ɛdɔm ne nyina ntai nachi na henie enya fɛ na twitwitwi bi ɛho biara ɔmo hwɛ no mo nsiesie na nya akɔno wo hwɛ nipa begu ha ɛkyɛ sɛ obi apade papa ɛfɛ ɛma amammerɛ mu yedu sɛ me de mɛbɔ okuapema ba so ɔma yɛ ade yɛda sɛ nkyɛ kotokufu yɛbɛboa mo na wakayate ebusafo yɛbɛdɔ bibiara ase ɛyɛ Oseadeeyo Kwasi Akuffo na aprobo a ɔrebɔ no akuapema ntam nyinaa no nea ɛwɔ Adonteng mu no aha ɛna edubesi Okuman TV Okuman Radio 97.1 yɛda mase